men kan cho say yade bia dokro wo ne ma oda ne pagame kosi awie mu abusu hwe ne mu so wo beba be fa wako no for ne eche na tena ye no fa drone kan yade ne se ne city bi bedwane afri ne padua ne mu na Tabita clinic sa men kan chro say prostate yade ojonso emu apa mienu ojonso ti yawom ojonso moja di echire katita kra de ato be manimu a for ne echire Tabita clinic ya ewo eye alignment so full alignment ya sem ne ye ken and e ba na infections ne nyina Tabita eye ho adwuma ya Bolivia and the Future Life smart food abedwa so you see your food is your medicine is your food we so benya bia die ntire no moja ne ediafu sane ye ma yawa wotate ne waposo no ne nyina eyifri ho no mo and so was back clinic exam kan chiro say stroke pa and abubuo hey ye beye ho adwuma ye betuase ye be hyiase afri ne paduan mu stroke no ye de ne ye saw yade a obesa kasa bio ye saw yade a obesa sori ananti bio wa bra enkoese bia ya saw yade so kasa ne ma ya saw yade so wuntimi sori nante so was her back exam kan chiro say stroke de ye excellent as aso ye expert ho abusuan we internet won sensem nyina fakoda cloud internet Ghana ye nya ho adwuma enfama ye de na ye fast reliable and a bonus so at the Sompa. Your tech here, top high, Abrosano Kumo, Urabang Womuno, a hot and your war. Woman, I say a cinema, baby, I will be an yetimiaba, not Yababe some more. It didn't sign and I about Malibia Bulgaria Mene. Medaswa de Osaya Abwaje Ofusu. I'm saying Shaka say, and far and free a yanamo, Moton Tom, Bruniwa, Wuniame, Bruniwa, Usoso, Bruniwa, Ushetie, Bruniwa, Handkerchifu, Bruniwa, Unkodan. Tadie Broniwa wu trousers se ene ne wono mo esui almost ram panin na nadu dan kwaku for watch my pese be ma boda ene ne soofo a ohwemfidi nyuma ne dwade won sansam so eyamra spe gani o womra spe ge fima desia wo mo danse asokwa baton pesu aso no bo keti amon se be bia ne mekeka kono so manfo mo ho anyimu a omo adwuma ne gua na egu abusia ye ka obakuma se abonten so a be bia omo default dwapa urewes nom kejetia Dr. Mensa Ashton ne adum kuma brosana sedie ho ena ne doso po no ago no mo kire se be mra kakre ne na watch mienu nie na nka first belly wa fam na broso a e bia 1000 1005 2000 na eni na watch ni bosome abusuan se first belly no a na nka bia omode 1000 million ne be kwa kofa no ozizo ogiso mu kuta be 40 million 50 million 90 million ansa na watimi akwa kofa bia ne nam so ama mo srema mpanin na do dan kwa kufa do se so wa memu a wo madwuma ne nyina egombe buada efiseni nyina akwakoye to a ewotem habo ene takrade habo no ana momo niam no boa ye dini amasesei wo mo eto a ento mo nsem ne bini na ye niam eto me meton kla na ma kitpant ne shirt ya ne eto 20 million ne eto 70 million and then cracket pan 40 million ne eto no se ne ye beto ama obi wa abontena ebeyeye de se wa ban ne se wo mo na se do ma no mu ayeden Obroni warusu no boya de pa kan ne antonsa ne etoro 16 million and I do 40 million America kra ewo mu nti esra ba ne se wonhwe no munya hu bibi ma na ye se de ye bre ye ne ye ma ye bre pa ye se ne ebedi kra ye nya ne nya bi akotua lad be nu water be sututu anu mutu lad be nu water be nu ti esra ba se wo mo aye no wonya hu bibi ma na ye se de ne ma ye bre ye nyina ye wo fosu la ha se ye ba akwase mfie mienu ni me to t-shirt sabra kwa ne me to 14 million 2 years ni 14 million se do 27 million wo be say twa ne ma no kra no na nye se anso dole ya te so enso twa no mu tu ne mam enti ma ye hu amamu no se de esi kɔ enti aban fa ne nansi fam ne fosu fo ne te so ne hu se de ekɔ ne mfira ban ne wo mu a na ye sa de no ye nyina ye nya ahoto enye sa de MPP aban marusu dia ni wo railways police station be bia fosu fo no wo no nanu ya abosumi be ye ensiani girls dress na mitwa girls dress in return 35 million and the girls dress in 55 and you say yes minister woda adwadia no say ye dia no omo ye adwadifo wo mo kan so mo de bibia share dollar petrol and ni nyina ba fom enso ye ne metua na ye tum and we kura 100 million ya utimi fanto broni wa wu be mienu enti ye se na nado say yensa da yensa yem ye pane chew wo hu adwadifo mobo na se efom na obetie si
no omo hu adekudie nti adwadifo mpanimfo etoto saa ne emanimu a yese omo moye na yesoso ye ho ha ye kakra Abusia we eye ma ne yanuanom mema no mo tonton foso o mayimo ne yete o mo nka no mo srema mpani ene ne so afo hwemfidi nwuma ne dwede ho nsensem se ba bi edro no de so ma no ma meboa wu no mu a o madwuma ne gua ne go wa hwe ya no mo kɔ no makwa kobua da na abusia ensam ne ba asa no ye bopini penimpa eye Second Hand Clothes Dealers Association of Ghana woda wu no no se president obani Abrokwa Yadom ene ne kudi nkomo busa na senti o mo fifi mu dudu mu ba mu ywe mu a eye de ade pa ena ma force ne bo na kwakwa edene sa no uyi duty sem no mo kan to nkyene a ede ade pa na abamu a enu nti ama mo ne ma ne bo akwakwa edene sa ne nsem a wode to o man hene ya dubu ache enemu ne ni omo kan no ebi ye no kwadi na un say last year somewhere by March April no na ye duty na ye tuya no 38,000 Ghana cedi for a container. That na benchmark no omo di my no. So whatever omo yi benchmark no efris no na ma duty no expect a cost to about 68, 70, 80 and 120. 1.2 billion for one container. One container duty you clear 120,000 Ghana cedi duty. So na when you say ye near me anka ye dey more here for service bio. Then so essence duty no akoso na obi so akofo ne nema abano on timi ento amoka ana yemfa ye no $1 and $1 is about 12 cedi if you confirm because it's about around between 11 and 12 cedi until no na convert to na ebewie no na yes ene mane bono ekoso the assembly na no and duty pia no is around 120 and this is we call GRA almost at front who are unpia VAT no now do niama adaba no on bet you about 15% and 25% and they kwa kan waso and niama koso mfie duty ayetwame 120,000 and kan Canadian mo be fani na component is about around about 120,000 and the duty one 120,000 but you may verify from customs so okofa shirt that's a shirt over 400 pieces that's a shirt no unya no 5,000 that's udi divide there by 400 pieces ba ko wo 11 cedis one shirt papa wo 11 you got 10 cedis shirt so and you know I say you omoni commercial company for the one so and kasi ni hu items one maybe omo reason amana akosa to be a candle and eba from ka kan duty ni ba from bibia be from and the bibia akoso your cement the bo akoso ayo was ni sidan ayo was akoso bibia akoso and it be slow enye se bia ye bo paye ana ye se bia e be si gu abana ni mase se ye hu en ha ye ombeti enyama no so ye beti enyama no so mo so no ombe free nkan na eko alentino omuntu no kumase won ha na se anka omka iska no nka ka koshim na so ombetra wo aba nkan ababeto Fonti where papa Abrokwa Yadom Second Hand Clothes Dealers Association of Ghana da wonma no say president ni yete nenken enti enua avagusunum guchi no mo wadum eyi force ni ade a wono mo esue omo national president say benchmark value bi no a na ewo ho no mo no a mampani na nadodan kwaku for na so afo sika sam no ntoto so e ma mo yi free ho no mo no na akwakofa wini mo nyina ba se kra na mo kase entete abato FM in some chef so say meet be koso e won kran a say so afo hesika sam no ntoto so wase o so afo hwemfidi nwuma ne dwede ho nsensam e wase ne mpanimfo pia wo mo e wo meet na se ne nyina e ye niema bo se ne esi kukuru kosorofa e wo mem ho nkomo no mu de abusua ye ne die eche de bi frato bia no ye mfa enkame mo ebeye na wotwe emienu ana ye kosa kirekumawu ani abato ye koto e by election wosuruko kroko amanwoko edinkunim na esanse na wopese wodinkunim ti no ekwanya na apro atete apansa mo honyina da wodi quota tuntuntuntum ede ekogu so ani amanfo dodo no a ena na ekasa ho se kamera che bedwani anwu a na kakwai wotwawani ahwe wotiko na wankwakogu so enemu ena amanfo tu no sere ani abasa e wo Ghana mama se na tiade ne omra hye bedwafo bekun wo mo se de be mpuntuo ebekoso e wo mpasua so ene yeda sore ya emra hye bedwani ema de hye wo Komua West abato mpasua so emfifi mantemu honorable Richard Jan Mensa e de ato edwase na adotan kwa akufo ado omampani otwenani emfa hwe ne mpasua so omani huansa na afei wababa be ye kwan e wo ho na se omampani na adotan kwa akufo ado befa akonwan wutwa wani e de ehwe Komua
abato empesua so a sabre utumi fa wonsa entre bibi so se MPP amanyoko obaye ono beyeye eno ti adaworoma se wo hwe sakire kumawu se de womanfo ekoto aba na woye kwan ede ma wo mu a wo ba gomu a aba woto wo ho enya asem keto akura nti adaworoma wo hwe na wo twa wani emehwe wo mu anye sade a wo beto aba ede etia wo mu Honorable Richard John Mensa ano the same any Abai badu for the past 6 years, a year or 7 years. Kuntujuma, I have to no. Yana, you say 2016, year 2 man, Abai, 2020, year 2 man, Abai. It's in terms of developmental projects. Our ha. Say, ye, Mountford projects are even there significant amongst them. For the past year, Bami, Apaya was a second today. Abriku, Bampadi, the ramp on Quanina, Unina contractors with Junior, Unchobia, Mubia Son and Sama. Just a binder, say with my Buama, Yesku, and Wire, Bumawes. Population of our total population is about 76,000. The Dawson, a friend of Kumewa, it up on Wepi, into Montana MP1. Maybe young we. The Sunday the Strabande. Umbrana, Umbe Gumawes are quite. Now also fancy you young day, Yat to Abaman. Gumawes we are to Abaman. At least in there, never be free powered. No more a young candidate. Yet to Abaman, I don't see it then. What's the point? Emrashe bedwani ema de hye wokomua was abato empesua so efifi mantemos on de onyangui eno ti se na do dan kwakufo ado ene na pamfo osukokroko amanyoko wo hwe se obewu ansa na wodi kota tututuma betata ansa so de a ema so ne ema so kira eno ti no woto abayie pa eno ti wo hwe na omeye wakwan emfa ma wo mo Honorable Richard Jamensa no disem ena yikotie yen awusia yen to akase no so ne emfa mo nko my Ghana ye court batten Supreme Court eye ginesie bia enne wono akwakosie ne nyina mama no tua se Ghana ya mamra constitution na mamra ne nchema no etem se enya de a se oyo hene se oyo himpon oyo hene popropo oye dikro woni hu kwan sa amanyosem a yeye no mayi mu no utimi ko na ukokoye bie ewom se omoto abade eda no so breso se ye kwakoto aba sa yinfu nyina ekokoto aba ekoyi mampani ene mrasejafo wono pede na so se obegina bedwam na bia wasechira kase bia amanyuko asomese anaso obenten ene bia wo kwakwa campaign na se ope wonum de Ghana ya mamra constitution ya mamra ne nchema no etia na so ya na mpempi no ano ye ba beto aba sa no ahemfu ne bi efanya nsakwa bi so ye politics ene adeade a enam so ma Ghana need this year be etabiri sa asemwe e koda o my Ghana Supreme Court no se ja wo mo na eja o makwakwa ye Yesu nsinamufo wo asase so eje nyankopon kuma wo mo asase so ne Supreme Court agagifo yi wo mo na mra ne do mo kukumu a wo mo da ne tu bonkomu a na adane wo mo de tu ni faso so a na akwakoto enti wo mo ncheche mu nkyere se mra no esese pa enam so ma Supreme Court agagifo nso a wo mo etena asem no so akwakobua se etia mra se ohini bia emfa ho ene ahini a wudie se oye ohini popropo oye ohimpon se oye dikro emfa ho ye manhene hey we emfa ho ntumi enya politics wo kan bia so na omukokosi se gina ye we na busia Sompa FM nsamtwefo pensimadu Qatar Ranches Maria MPP amanyuko no susu bie nkratam wato no mo se run mo pe president ye die MPP amanyuko no mo mrai no mefa fankrata na etwa ine ne yesi ayine foji wono mutumu a ene ene omodo edi partner nim akọ 2024 elections no mo akwa fankrata de bi ene Ghana vice president Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia na nhye ba ko a ewo mo nkrata no ho se oso onya kuku dambia Wamo MPP party num nomdo monsa ehye won krata na se edema wo abusuana no pay Sompa FM ni o man hene yadubu achetena se a na ejo ma wiase nyina ache a mama no tuase adwuma ye yesu no konkonsa ne yedie na abosome so a yen papa Dr. Blessed Foster ene tofia kwano mo mahwe ho no betuatua yeka na eja yedie nkonkonsa no yekohu se Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ne krata okokofa ye no ewuru anom omodo omonse hyase kwasibro ne ka ne se omo endose ade amanu no emu baako
miame nana cancer boadu ayeboafo agric enzima hene nana cancer boadu ayeboafo edin nsa akwa shekrata na se endorse Dr. Alhaji Mahmood Bawumia ne nkrata no ediama no ene ebusa se na Supreme Court so edi sa really we ya beya yenya hemfo mu yesa de we se no ye beka ne se nie na buzua emra man hene etena se no odikan ene nana cancer boadu ayeboafo edi nkomo ebusa ne se nana eye no kre se Dr. Alhaji Mahmood Bawumia ne nkrata no wa wodo nsa akwa hyase ama no se ogina tum omo ento no so aba na no ya wode ma man hene ene When force the awful diapa and a piano, so then see Katrini, alleged Dr. Sompa FM. And say, man take a car or buy a roll or bar and she or corner bar. In Numa or yeno, a jumba or yeno. Only that making a car, only the vice president, Waba Ghana, said the Ubiana, somebody be up from Matana, whatever you corrupt, what go ha, what you say, what you say, a Jumapia, to say Ghana, you do baby. Let it I the buy, if I want to buy. A body breed, Ghana, Cobia, Becosua, Sompa FM. Our system, our digital system. And then, baby, now per se. We Jumabia, and that should be a petolibia. Who phones to cry now? I would say, what the name of the breed, what the name of the breed, and a papa say, our brother, that the Kutano, Obia, or your competent, our school, actually, but no Kasa, Timusha, Nadremodo, or the home Brasia, Yansa, Bisana Samoa, and no beer, or Mount Chickney, or that's no bossy, our church room, and mean to opening for now, Obia. Race no be a competent be a but you between a lady FM. I know now I need to Ghana or the Akwe anymore them fish or no because in the Casa Yemu said they make Okoye more Bank of Ghana as deputy governor Ubia you know what's a Bolivia obey John and Anando and then Aquaba Anando be winner obey vice president. Obviously, away a nan cancer boadu ayeboafo na agrekenzima hene na yetene nkanti Supreme Court waka se eni kwanse ya hemfo wo mo eye politics ye na ye politics wo wabu mraso yi nan cancer boadu ayeboafo yi se ode ne nsa hye Dr. Alhaji Mahmood Bawumia nkrata so a eye NPP amanyoko de fe wa santemantama sei no omo disciplinary committee we titire ni eda ano na NPP Council of Elders ya wo mo wa santemantama sei so no waka ho busia samra we yen kwa omano so na ye ne onimdifo kese pa Dr. Kwaku Anane eye jinden konkodin komo papa ye obi a wo ye mranimfo esa so ekire mra wo Ghana yesu apon kese eye gempa mu ye ne no enkodin komo doc mahen yozo mejima di sa wo ho ye wiei oh yankopon ni mo pa ebonti me ho ye yede rade ase Supreme Court asemu a wakafa na nana hemfo a womodo omo ho for politics mu ne yede nkoma wiei ene ebusa se saa mbra no ede amfomso na ewo ho na ebrebai na abehu se wo hene wei yese wa ye politics nti wobumra a yenye ne dai asotwe be ne yemfama no yo midase na teni se ayi yemra pon no the constitution no which article 2871 no say oye hene a koye amanyose na omuwe do mu use ye no na interpretation no eba say chief should not involve in active politics enti oho na emrano ni achinjesho no wo say ohin esan say o representing onkrofo nyina nti kro no wo mu no MPP fo wo mu NDC fo wo mu CPP aguya te say eni nyina so ekura bi kura wo mu ayaraga ni nkrofo so wo mu gum so wo mu enti ubeya hine a your role no is to unite the people towards development na odi wo hu kofo for abansi yo semu a odi nchichemu be ba kro no enti when influencing the lawmakers at that time omoye mra no and of course look onye be ye hene dia ene kwan say we active politics now constitution no dia akire pe article 287 no 1 no
na constitution no entimi nkyerɛkyerɛ bibia mu into details and to fill in the details no ɛna ɛkɔyɛ a chieftaincy act ɛno nso kyerɛ sɛ ɔhene wade so deɛ ɛwɔ sɛ ɔyɛ ni kwan bɛn na ɛfa so yɛsi hene kwan no na ɛwɔ sɛ ɔmo mpotuma ɔmo si hene sɛ bi wopɛ sɛ ɔto hene no mpo a kwan bɛn na ɛbɛfa so nti chieftaincy act no nso akyerɛ but basically ɛba constitutional interpretation na supreme court na ɔmo yɛ nti asɛm a yɛde kɔɔ court 2002 no 2022 no supreme court ɛka sɛ ɛma ahemfo engage in active politics na ɔyɛ distinction na ɔyɛ ne sɛ ebi aban bi aba wayi nsuo kwama nsuo ma wo nom wayi kwan akɔ kurom na sɛ aban no nanam si ni ba okurom a otumi ka sɛ o nana yɛda wase anasɛ honorable yɛda wase sɛ wama yɛ nsuo after all these years yɛda wase sɛ wama yɛ nsuo a yɛ nom anasɛ wayɛ kwan yɛ man ɛno it is considered acceptable and normal but sɛ obi aba o sɛ o nana anasɛ honorable anasɛ former president many nkurɔfoɔ a ɛwɔ so nwan deɛ yɛbɛ assure 85% sɛnea sonyahin kɔka no during the last election no yɛbɛ more 85% and no you are engaging in active politics nti hona Supreme Court no make it the distinction between expressing the legitimate concerns of your people and doing active politics by openly endorsing say oh yeah better amount to also for more for nana and no the active endorsement himfo any kwan say wo ye Doc okase bia enam papa sumasi ene obenti a waye ede ama me ne madehie nti no yeta wachi yeda wase yeta wachi a se we de enya politics aseda dabi ka say yeda wase say yeta wachi de eno akoye active politics obi aye bibia ma na yeda wase say for all these years wa be yesu amaye wa yi yakwa amaye yeda wase nyame nhira eno no is normal, is acceptable. Obi ye bibi ma wa so danase. But obeka say yeta wachi dia you are engaging in active politics. Uta na chi no oni hwan na ta na chi. Obeka sa asem no say muta na chi no oni amanfo nyina kasa e. No oni amanfo nyina kasa e mpo a wo mo ma huntumi say kwa kasa asem no. Enti ubetuma kasa yeda wase. But say yeta wachi dia minua you are doing active politics. Doc obi soso beka ne se samanyofo no soso no so ma nkwa ahemfo no ho a enkom soso nkom nye ne ye ana wo mo eyeye ne ntia stop ya manyofo no politicians no se hwe no ma nkom ho ama mo soso no eja excitement ne ene gemro so ne waya ama minti no for more for nana ne waya ama minti no e friends say handembore na ande na chese wo kwakoto nwom kura de atato ana Doc amenia ahemfo a very critical portion of the Ghanaian society. When you so koko biaswa, upeso hu amanfo no a also far ahemfo. Nananom so amfana wa hu. Enti no, omo so ye Ghana for, enti no bibia beko so Ghana nyina, they are supposed to be part and parcel of the development process. Enti no utimka se ma ye nko ahemfo ho a, ya mamre mu kura no enkyere sa wo. Ukokro bia mu a kro bia wo tire kro bia wo wura. Utimi nko ye bibi obi kromu a onko na na se enko bo no amane na se enko chia no emfa ni die ni bu emma no enti that one there wo proposition no there me gidi se ya mamre ni ya nhyehyɛ no odi fa ho a enye yie but president aba ho no so obi amfo so se kasa wo obi anko so se koma 85% obi amfo so se koka for more for nana dabi obi amfo so enti oya ohin a wonim say udihni wo krom ho no constitution no so chere say engaging in active politics una was so guard one na wan go kan bibia am chere say bia you are engaging in active politics enti bibia sansam no the politicians no the omu be hia nananom ba ye ba nananom animu a nananom omu hwe say no omu kasa say omu ye mpanimfo omu ye ahemfo enti omu nim kasa e wo say omu ka at what time enti no media I don't think say the blame should be shifted to politicians. Nanano na was say omohwe omokasa yi.
na dog said na ya na achade no so ya na mu odududu o bo na politicians yi achade ode akogu na na himfie no obeba na kasa wo ye nipa ana dog oh minia say sika de politician wo de ba yes e be di o wo de sika no ba ye be di sem na bi de me ti ma himfie na wo na waba wo no de sika bre me na no nche say sika no de bre me nti me so mi bobum ra no so Ohin obesa no you are compromising your position as a chief. Enti masika influence wo asema obeka. Enti no sika de obi ani wa on pesika wo. Enti na sika nti na wo ka nsem ase bi ebegu akonwa no animu ase. Sika same den plan or de bema wa obetimi a compare animonyam ani de ebu a amanfo de ma because you are a chief. Mate doc amanfo so kire say Sa Supreme Court sa mara we ye da honom no ase yamfa punishment bia nka ho etimi ye ohene na se mekoye sa mfom so no a yenya me dai punishment bia ni hu nti no ahemfo no bekoso a no ma ye ne omu ye ya na politics no wono ma ye ya enti doc ni amanfo be ya adwene se nke yempe punishment bi emfa nto ho wa wo beto mara no ana anu mom unim ruling no Supreme Court dey by Justice Kulende Churoye no and answer omudi aba say is unconstitutional say obey active politics nanka me hwe adi mu say omudi federal direction beba say ukoye active politics esa say unconstitutional nti asotwe wo huni asotwe no mo amfamba enti mo pedia mo radio station mo ngadaska na yemfa ko Supreme Court to ask for clarification omudi decision no omudi aba no what are the consequential effects enti mummos kan na enko Supreme Court Mate doc any na ye be start sa project no na yakeke sie ni akọ interpretation we dey da se pa yami yo abza for Dr. Kwaku Anane Jende mranimfo esa so ekyeremra oyokini ni pa ewo gempa ne no akwakodi Supreme Court asemi ho nkomo no ya toa kasia no so na ye de amamu Public Utility and Regulatory Commission PURC aya dwumaku a wohwe yen kanea ene yensoso said ya Ghana this year nyina benya nsu papa ne yenya kanea papa adam na du nso nyina ebejeja no ntino was 18.36% ena wode ato nsuo ene enkanea ebo so ne sayo ntino okota no south a adehye wo ho wo twadwo wode wonsa aguo nti ne nyina ne se dada kura wontumi dua na de de amama ka ho ne sayo no ntino abanhwe na wonko womwa na wonte so na ne tua no emu entumi enya wo momre enomu ena bono apoye panipa wono ena PURC wadano Mr. Patrick Antwi ediabato Ghana fo nyina nim se Ghana fo penkania papa no apensu papa bi anom dia eboa ye de atumu no wonhwe na wontua se de beya enkania ni su papa ye benya bi na yenso yatumi ede aboye ho bra na enkanko enso abaya fiefiem na enwoma akonkai ede amayen Patrick Antwi anudisem eni last week na yede press statement beto abonten say beginning the 1st of June kanea bomu ebe peja koso kakra eni nsuo so ebe koso kakra na kanea de no about 18.36%. Nsuo de no percentage in count because e bi wo ho akoso bi wo so eba form ten yentimian state percentage na some be kaya ye major tariff review last year no August September eni e ka say quarter bia no ye be quarterly review adjustment and no review adjustment no based on some of the economical factors to say inflation, CD dollar no, any gas the power some of the thermal machines. It is as mandated by the commission no, every quarter say making sure say adjustment biaba now reflected the true amount and utilities no mudi ejuma the 7 year e wo fie bia na yi adwene efiri ade ba ko bi so ensio anase kanea yenya wo fie ni na sika eno mode power machine sika eno mode treat ensio bia sika ansa na kanea wo yusu ana wo enjoy wo fie anase ensio na ba wo fie no wetin my then I enjoy with the peace of mind it is aboso me so na se yusu ensio ni yusu kanea na se pese e ko try e bela na se still ye pese yenya quality service every utilities no wa
and the minimum baby a person a co for free. It's the best amount for say your bills now you channel Bosumeswa and my young chain and my VR and by mass disconnection. Young quay, you go try your bills. Now you try your bills, yeah. Young Casano, a bep payment of bills, any illegal connection, and bought utilities no form, as they will make to mano. Now, found who say illegal connection. Can you bono a cost roka crack? It's the amount of Chia Bosumidiano. It's the one casa also how I'll be using machines and no gadgets will fear. A bit too amount for say yes, someone won't come aboard Namu use more gadgets. Yes, you make sure they conserve energy. And I utilities, you be Chia Bosumidiano, a swap of form higher than Penny pa PURC ono ena dano ema buno prayer mantamu Mr. Patrick entry anu disem ena yekotie ye no na eno akire tano south adehye esan say won na to nja ho no hu sedesi ehye wo mo fa sedie wonya sika infantry ano wo mo so ekasa kakra because of the high cost of living ama ayedin ama emamu ase awarefo so mbebo akonhoma ama o ma hwe o mo ma nkran kwa do mbedie kra ho eden edin ka sa bredie nka me hu ni say ye bra o say nka ye tutu ye kan say light bill ene ye kan say light bill light nkane ane ye kan say ene nsu eden em it me hu ni say o say aban eden o san edwene hu bio because sa bredie enye bre papa yo me so ma dwe chere say for now na ja ye ma ye sisu aja ya sha say boy ye bre na life be no musa to musa ndi aba ha ye pa chese enye ska kwa ye timfa bi nto na ese eri twa life be ni sa ndi aba ha dwen ti misra hu se omunye hu bibi ma ye na we di anu odin so na you know mo tum no de sisi ya no sai da mo se aban na bosia akwaje no nsama nhihye da bosia no so onto taxes na nsuo ni na emam ba ezi ya no so no Ghana for no ekono emwaen wa economic rate ni Syria se na emasi ko Ghana ha wo kire ndi ya na emasi ko na yesa beto to taxes ni nsuo ni light boom no me hu ni ze beboa because after all already na ban na buy and we impose about 10 taxes na aba system we ma because we na a new taxes vaso amaso o hwe sa COVID-19 taxes ya mo de buy nyina na yesa ene pandemic biem aban ni firo kro mo so munyi ni yesa de sa na ma we nyina be ka ho a ebe de na lorry fare so atiama na ma bo aba fom nti mi hu ni ze emwa nje pe inform kwa fo bi on be fa so a mbetima twa sa abosia already kwa kwaje ntimi ntwa nti mi hu ni ze ade no rede no mbe ma Ghana fo na e ho akire nti emwa o fa ho se ma mani ma boy ayedne se tunka ne mu a na ne ma no kosoro Adisia ewo Tano South enkani ani nsuo kano de otwumuta yatum de mo keka no de na ekwa bi so no ayanse kotu achi enkomo na so no omo ka wo madwene se aban no bekọ wo momoa na wate so na wode ama wo mo Adisia ewo Tano South ne na yekutie ye no obviously for inform free a light bill ne water bill nkomo no ne inform nko bebie ne anwea so bekwai abaton pesu so ewo Western North region na yenkonkotie nkomo bi apie ho no na busua yese opani bi a wo ye cheche ni a wakọ pension ye na jese teacher ni a wakọ pension friend say opani Philip say and an yonko brebo pa one in the book is yata free obebi ni abonten so yese be na watching mienu nie and oye na dwene se 77 preduasa ubidi ne yire ama yese enyem penimfo bi na ba mu ni ade de nkeche se ade no efa wie ya ne sa yese opani ne tete ya ne yonko brebo no wife odware wie ya owura dem a ena kese woto share no tuntu oba no na tietie mama adomfo ba honom nkanye sa o ka kese wode koe na no ena ahemfo ne mpanimfo wo babie ni abonte so akwakotena se aye ne se ocheche ni ya wakọ retirement opene Philip se wa anye ne ye na nka wo be sa na ye ko brebo no bokosu ata frɛ na wo de sade we kwakodi ne yere nti o maboneka 20 million so metua eno achepa dwampa otua dua wonfanka ho ena snapo ene nkokọ fiedie ni bi wonfamra na omomfanko yi apaye enfa enkopata na nonom ene ne yonko brebo no a eye oye na dwene se wokọ na wakọ ne yere no na abusia ntete a chese mra abusiafo tena se ne nanom tena asem no so o babia ni abonten so no opani Philip osane de onu amu antimi ankọ ena mfedie nti tiasi ne nua kuma bi a oye ohene kuma bi wo anyaso traditional council ene kosi nanam ne abusiafo ene kosi nanam na omoje eka ne bibia tu mu no ena nananom sa de tato se enam ne wa ye nti no na oye na dwene se ne yonko brebo ne yere wo befa no
no mfa ne baabia sɛ ne yɔnko ne dem ne mpa ɛna ɔbɛkɔ akɔdi ne so nti no abusua wɔntɔ mpa foforɔ ɛmfa nkɔma bɛɛma no wɔntɔ mattress foforɔ nka ho wɔntɔ bɛɛ city ɛne sumiya foforɔ ɛmfa nkɔ no mfa nkɔma bɛɛma na abusua ɔpani nana Ibrahim a sɛbesɛbe mprɛduasa ɛnkanadamfo kɔdi ne yiri wɔkyekyi nsɛm mu sɛ de kyerɛ yɛn ɛnɛ ɛna abrewa yi poma wɔ ma yɛtena asisi nkonwa na ne nyina ne so mo de dwantoa ɛbae sɛ deɛ aflepo sɛ yɛ no anya deɛ enti onua pani ne ahemfo no ba sɛ mo bɛpa kyɛw ɛwobɛn de yɛ nyina yɛ nipa baako enti yɛgye pani sɛ ɔmo pa kyɛw a nyɛ hwee kɔsome ne me nananom so ahyia meka sɛ mempena antwa yie enti sɛ mote yɛ a yɛaka asɛm no na ne korakora ne sɛ me nso me gyina ha yi me nso me yɛ bonkum hiri wɔ me kurom camp nti me nana fiakye so yɛ sɛ asɛm no yɛ nyinaa yɛ nipa baako nti sɛ yɛtwe no twintwan nyɛ yie nti yɛgya mu na mmom mempa meda so no deɛ sɛbe waforo mempa deɛ ne nyinaa ne sɛ bedsheet ne mpa no a meda so ne mattress ne deɛ ɔbɛtɔ foforɔ ama me nti ne nyinaa ne sɛ sɛdeɛ mpani sie no sɛ ɔyɛ bɔne nti ɔba osuro nti bia onim yɛn mom de yɛnya nteaseɛ ne bia no obi firi baabi sɛ deɛ ɔyɛ na hinti no ebi obi de aba bi bɛbɔ no asɛ bibi saa nti osuro nti wɔntimi ama nanso nyɛ no nti ɛna yɛntimi nka asɛm nti wɔama bato onua pani bɛgyina mu sɛ ɔno ankasa agye asɛm no nti ne nuanom bɛka sɛ ɔno deɛ wɔntimi ama ɛnam fɛdeɛ nti amsiamfo ti weyɛ nana Ibrahim a sɛbesɛbe mprɛduasa nka de yɔnko brɛboɔ kɔfa ne yere no ɛna wakyekye nsɛm sɛ ɛna mefin kɛse a wɔde aka ne mpa ne nti no yɛsɛ wɔntɔ mpa foforɔ ɛmfa mɛpata no wɔntɔ mattress wɔntɔ bedsheet no baako pɛ kɔntɔ mmienu ɛ na sumiya soso no wɔntɔ foforɔ odito dio kofori yɛ toa so dio amafo wa kukudro olofu entry no olofu entry we was a police watch no 10 olofu entry cause tibi to ko show bi re so sa ba kwa no no aduane ma ne video obedidi ne kwanse mu kra okay kuno okay Wedia ne dofo no akasa akwa hu ne mpa so onto bedsheet foforo eno so eya asem foforo kra na abrahosem abeto ya proso so mpa kase ya proso ye kokunsu camp ewo ahafoano southwest district na abrahosem o efiri ho eba ne se abrantie akwasi okunsu camp wo wadi emfinhia aduonu enum akwa repu akoda wadi emfinhia edu emiensa asemi aye ho asemi ano aye tene akodai wa papa no ne sa yontu akodai mankranso abanya resabia ne age na to odwonso kora wontumi enwonso eye ne ya enya asem keto akora apostifo a wo mankranso so aso ate ye ne akodai emame atwetwe nkomo aso eyampa sa brantie wo repu ba no oba no sa bere ne nyoma no apapai ama wontumi enwonso sei eno kire mu agire ye I'm saying my friend said, "I'm not saying I'm not saying I'm not saying I'm not Christian. In fact, I can't na at once na me am Nam si na abotire me kwa ba me ba gina ye mesa afro konso friend ko e friend ho kam konsu kam enti wa na nye me ko enti mba ye na o gina so ne me kasasa na ni o ka che me se wo ya enti o ka wo ya le no a me tiam ne mbusa se enti abe ho anu wo kuro mo no se ba nkwasi asem ko maka abe ho asem ade adi asem me wa sa madam fo no so no ne ba wo ko school abe ho anakofa ne sa the same thing ama akora na nyama wo a well fino or me hu ni so obenya be 25 ewo police station na akora no aseda o so omde no ko na me mai o kasa na nsisi so enti sidia ni na ne tam akora na sa de ne ba emo mo behwe no so mo hwenchie no a wo ba ha no sisi yi ya yen so obeba ba wo ma mo se ade ye malaria de no ho asaji sa no mo me ba no afi no ko tete akora ti sei a o pese o say akora na life di me ti ma on say na life is say why you bi wo ho a da ho akora na abo akora na su sisi a me kase enti o pedi o di be hu no pa e ya agwai ni nua bi no onim kasa enti akwasi no ya agwai na o mdi ye ni di
ababaawa no maame said ye kwasi ye no ti no ne ba wadi emfishia edu emiensa watori mum enya asaketu akora akoda no kasa o sa kwasi am koye saade no akoda no ka ontomum yenso ntroni Ebeneza usu ansa wo mankranso a ye betumi no atwetwe nkomo wono ena nani kotu abisi ane hwene santemo wodi asem ye chie ne no atwetwe nkomo Ebeneza woteme ka me mo ha Ejosobinia panipa ne ponte sei Yamia dom nanso e dia kani akoda ne maame so watori mum koda no ntiye no kire se wodwonso kura ye ne ya wudi akire sei na akosie me da se said the wedding kan ade asem no atudwa no sa pepepe enete maame a ye ne bo nkomo efre no maame atase wa ene edin amanfo pa nim no e wo sa biaye kwa efre kunsu camp no manfo nim ne pa na maame asemi bae na wo se wotia na eti kakra eno ena abusuafo birimo eya adoma chese omde akora yi bepi mo bankran so aban ya se de ma wo ja yarehwe na sesi ame no kase no maame e de akwa dan posifo se akwasi eya de se eya da ne suban sanse wo hwe enkomo amene maame ne di ye kire se mienu ena asia akwara ba ko di nkan ye ne saa no wadno susu no be se efrinsie dumiensa eko dunu mu ho na akora ya wo sesie ameno kase ya sa akwasi kroye no wonhwe sa akora no eno na aka hu bia ma won ewie sa aposifo ede omuhu jim se de be ya akwasi ombetimi ama mra ede ne edi no sanse akwasi adana no hu nipa bonini a waba betina pom na ya we hu se akora abranti akwasi woni ababa we kura anka bibia ye woti ya ne sa wo bi hwehwo okoko pie kohwe ya ne kese akwasi timi yire no de se de ko wura da bi ma akwasi timi yire sa nye doe eti se si ameno kase de aposifo kura asem no mudenden dia wo mu kwakwa pohwe no mude de no kreda e de ato e wo ho na anokosem no se saa asem ko ya bi nsusu si ya eno da na nkasa no so akoda wodi mfinhia edu pepepepepe wo bu nsusu e de ne ba be pie wo mankan so apan asa bi ma wo no nsusu no na abrantie bi nsusu ato no mo na saa pepepe na nsusu no e bra ye kopie mu ho no na wo no de wo matimi e de ne kofie a tese wo ye hu ba bia akoda na nkasa ti na nsusu no en komon kitinkiti kire se akoda no nsusu e wo ba bi tise kunsu wa e na obi etimi di na nyambra nsemsa a ne maame mo nsusu e de na kwa kopie mu ofie na wo mu de saa asem ko na nsusu ada aposifo etise se ade baby a ye de ani di akire pa ye enkoda monato a ekoso e wo saa pomu ho a akwakodi aposifo ye de ani di akire ye be firi ma babia no ye be matie fo nsusu aso ati se akwasi na aposifo nsa aso ni mu anase a kire no ya man be akwasi yade se aposifo nsanya nka ne nemum aposifo di ntente sanse abrante ne ye no ho hide and seek kakaka wo sa epomu enam se ko yimura mu kakra ne ade nti o ya no de no akadwira etisesi ade aposifo di ntente na de be firi mu aban se wo mu bechi no mu che no so ansemtrofo ye bechi ne de abohu nto nsan de akiratifo no okay enya Ebeneza wadawro madiache na akwasi yache na meyason ente said ye beya ye nyina be diache na aban no na di said ye mra se na efata wate yensem troni Ebeneza usu ansa na mankranso kunsu camp abrante bi efre na akwasi nyambra sem bia wakwakwakwaye no wode ne ho akawura nenso no ye beche no amemra eni ne odi abuzian ya tesa ba mu bia wadi mfie be aduonu and 24 years nipa bia won sekan ekunu wo jeni so yene assemblyman of one potemo no Mr Minta enkodi enkomo pani Minta ma han mejo zuminia na ho ye de na mi adom na mo zo e erade adom ye ho ye na abemu ano mo ye de mo chichire ne bo pomu me danya ne anopa na me nyantie se abrantie bi ewuda kwam ho enti me brana kohwe me koe na no kora no wu na me bi se mo no omo se obefa omo 1000 Ghana enti omokono me kura me se bia omokono tra akire na me hu video se omo chichire no bo duam na omo buru na mani wu ansa na omo sane na to ekwa ni mu na abemu ano unim no wo mpotemu ho no mo ne maame ne hwan ne papa ne hwan wo firifie be mu abemu ano mini no mantemu ho mini no krum ho o maame afrim na o papa nso afrim na o nuanu mo ho a o abusua e wo ho
actor no omo chechire ne ball light pole video ya ye ka ho asem abusuafo eda TV so mo de momra na momhwa de abusuafo omo bɔ no kwatere kwa na deja ene ye de ahomadwa bi achechire no abo light pole mu o ene omukuta ma ene nsekan ene omudi dwa ne saa omo edi dwa ne saa na assembly nti na obia ni ho obia nte obia Japani bia ni wono mo se bia kobeko ka kire memu ano omo bunu no se munyae na ebi kura mo mfa no nkoma police na ye hwe akira asem se o hwe video ni mu a otimu se nipa kura na oye sa na oka ho oye panini onye mfie ba du siansia a oye panini na oka ho no mo ye sa adwumadie enti omo ye sa nipa num na omo bunu na mini ho enti man hu se nipa bi e wo girigina ho a omo anya yinti video na beto abontre omo bono no muga ko na video ye so o video ni ya be hu se kakraka bi gina mu a o kaza se asumesi na ya che no na bi video no anka no kura ibi kuno so otie video ni ye pa se ni pa na video ye ntimi de mi se bia ni pa num na o mu kuno no o mu na ewo ho because obi anka njere mi se na o gina ho bi na assembly nti eba say ye ya sare ho sem say ye dia ya abamu yi mo hwe ne tra eja ne saa anase watu wana mo bi o police station antempa na me tu wana mo police station pia police for gonna be far body no e be call e a o mugu so a nsi am no ka se o mati o mo aguma o mo hwehwe saa enkrofo no di anyamka sene assembly ye ne bi emfa wonsi ya why bibia ni soso e be sa bo apinu bi owie de ye da se no wada age wanyama ye why ni da se ne emo a mo boy ma ensem na duro akiri yo ye da se abusuafo we assemblyman owo genu so ne mpotam ne na akwakodi nkomo no ye gina we so areho semi so ne ada ye ho kakra bi abaye ba ensem ne pi aka akiri osofo bi a wone konfo eko oba ho won kawe abusua ye nkomra na yemedi ho nkomo sisia Sesia Ghana hade open internet papa eye smooth eye fast bemwa ye dia we bia with speed ya eye Cloud Ghana internet and fa ho ne ba bia wo hye say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma said demo ani entertainko na ne speed ne so de wo hu ne saso da say jumem efie ana ba bia wo hia internet bia de and no ane Cloud Ghana internet sa santa memu hanko na wo dia wuni how kra Cloud Ghana nko na Ghana ha o providing internet connectivity and twitchini muntwitwensi a dem say smooth dia wodi ye bia a content term so dem out say Wi-Fi and hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and a web hosting there Cloud Ghana internet service in Kwana and Uhamo and fa ho ne ba bia wo Cloud Ghana e twa utuma say wo dem ani speed ne die esuni seso esubimba Ghana hada simple Unya how bia you provided 24-hour support demand ye mrantie no wo frɛ ya ne adru ho dadaada or how bia sane atie bia ya son no the amount what to me akoso the internet na digumedie bia wudi bia ope ye cha kwan ya top high opposite Love FM ye ne kwama rural bank na wo dan bakum frɛ Mr Internet was 0202 699 110 ana 0244601933 ubetumi so send a mail was support@cloudghana.com. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Abushan for some makwa babio yemfa sedama Cloud Internet Ghana mesro from CCI was 0244601933 0244601933 bano internet on sensamwa for nyina akwada wo mu no munya hu adwuma ma and so was a back clinic seven kan cho say stroke de omo ye expert wo ho stroke pa de omo ye expert pa wo ho a ye saw ya de amwa sai siuda demu biu obenante kama obekasa kama obe obibia kama enkoye amanfo de omo saw ya de asetele ya na wontimi nante ntimi nkasa no we so wese ba clinic ya ye wo ohwim school junction ho asem de ye kade kire mu yi eno ache susu ya de ahodo bia wo de kɔ hono ma onbe mu aduru atu ya de ne so ama from e was 0243 282629 0243 282629 and na Tabita Clinic so matana se
wie say prostate mo yade ojonso ti yawom ojonso mo jade ekire ojonso ne mu apa mienu wadwen o sai o ba be wontafo amasa wo yare na eba no say prostate mo yade a enko ba bia sector beta clinic ne ye kanfo de ama wo mo e wo sofly alignment wono a otu ani hwe onifa so sia obun sabrosa ne dan fefefe bi so wono mo ho na da beta ye wo enkra so no behu ye wo Madina na takwa ne takra de so ene sunya ye wo ho no mo fra 0260 1962 0260 1962 way a tabita clinic and ye kan wasem de kire wo no and ya Bolivia enterprise so and the future life for bedwa so a wonya bi na wudi a enwane no papa wo mu no ebebie wuntire ma mogere de afusane ye enti ene ya ye pre nkwatenten o pre nkwatenten no so a won se du baby anama o joint pains wa poso no aposo tutu ne ade wonya aduane papa di a saa nwa no a ewo o joint ne so ya na awie no a ekofa ya de bre no ya Bolivia enterprise future life smart food no ebesa so de bia ba begu onom ama de bia wakwa aba wabra wonti ya obia future life de ye aduane ne bebo pa fra 0246010150 na ejo de na ma me base awie watena se ewo eye apatano so apatrapa new side junction wa na kwai na yade bia se ye prostate cancer nom se ye gonorrhea syphilis enam yarewa hodo he oba obu nsa nhyedan koye etwo hernia ene ulcer wo yi wabra wonfa se kai enka diabetes nom ene sickle cell nyina ma me be eye ho adwuma ene ni nkomo sisi a 0243 3453 92 0243 3453 na wanye wo so abusia yento akase no somamo na yemfamo enko enkawe abonten so na enkra beto Sompa FM nsantwe fa pono so chese osofo bi a wono ene da divine Gilga Ministry International no ewon kawe ye wo atwemango bi eja baton pesia so asantema sei papa ni dia ye saka ye eye opening Rabbi Buama Radi Sofo Osofo Rabbi Buama ne se dodo no a esanna ne se eja power na osofo no ne konfo bi akwa ba ho na busuya tie me osofo no ene konfo bi ko oba bi ho ene se oba no ye oba sofo no aye ne ho ade ya one ne tie se ne yire na awomu koye den kakra de ma oba no ene oba ne ja one namu a wo kwa pe ba ne ade ya ene de kosia eye sofo na ode kosia eye konfo no na konfo no yesi afre no eye konfo kum saba anade kum saba okonfo kum saba yesesa na edidia yensa kan no ena eja oba no kokosia na eja konfo so kowe no fefro na jese be ma no aye yi no eno na ekofa akasa de ba ya jese dua bonom ene nome ni ade de sofri wasese bi de egu oba no yire no ene okonfo no so na yenkotie enkomo a osofo no emra ohun se na yire no ene eye konfo no atwempna ama nyinse ya bamuo no na ofre na yire na ne dinatem chese ne nya asem kizo bi yenkoti kakra Abza Fonti osofo eye Rabbi Buama eja power or that divine Gilga Ministry International wo atwuma eye enkawe eye atwuma ngo be eja baton pesia so a eja wone eye konfo bi eko ne yere ho ene yeti yenkotie nkomo no pa ne we no na se ye twetwetwetwe yenkotie nkomo no pa ne yere ne ntokwa no yenkotie oba fo te sew oba ye do ka kwemu pasia pasia o se kwa yo wonu ka ya plan timi na wa tu so o se kwa so me ja wa tu you do so my so o fi ona ho nya kono kana ma pa aso kana ma ya me ja wa so ubi kwata
Antonia me enku amene wo bi chokwa na ase Observe nti wey aye akasa na twema mentwe ba sofo ene ne yire entem ene yati bienu nti sofo a konfo agye ne yire free ne nsem ne konfo no de asem ntokwa gidigidi ne sofo ko oba ho ena yekuti ne yankwa ma no so odenden ye semtweni odende ho odende ye ensemtweni ewo nkawe ye ne nkodi nkomo menua ma han ya jo menua na ho ye de Yami adom ye krakram ye de awrade ase na asemi ohwe konfo a woni sofo ko oba ho a ba bi aba bedro no anyam bia mama posifo bam motete wono sa ma wanhwe ya ba ko ku ba ko krom wo no kre menua me da se se tiefo ebe kaya em se break kakra ni na se break we atwam na sasem we efiye wabra sofo ye fen rabibu ama sebi mprediasa ne ho kan ya one ne tie na sebi oba no wo ma chese awo emam na oba no ekope emwa wo ba bi a ekoba se allegedly konfo no ene oba no ewo bibiye na sofo no so ete ne sa ono so anya apotra wode sebi mprediasa matwemafo allegedly ede o musoso ekoya wo mkokon tokwa ho nsem eyedeja ewo kuro yi mu anya sam keto na we no wo mu twa asem no so na mpanimfo bi a wo mu kura asem mu ana na agya wo mu esobo eye asem no obinim de ba ye ana anu ya se oba na frɛ bɛma no se bɛma no so na frɛ oba no ani adidi atema eba abonte no anya asem keto akra na wei ana de akoduro no mpanimfo abusanfo kyɛ se de akoduro de anya ade a wo metena so asem yi se ne wesi ato oba no ho no wo mu de asem no ebekwa kopie mu ewo opemso na himfie na o makoka asem no wo honom na sebi sofo no amamre anase emre ne di no na tena bi se ono oba eware na omuntem tete a sebi onfa na kosue kuma ento no ho tese ne woto eye oba ro tisamre me no kasa die asem no ekọ eyotumfo ho anisa menua mame na wase but chemi we mu sofo no oba ne ye ne yire dada ana ne yire one ne tie osesei o ye ne yire dada na o ma mentimi nka so ene dada esan se asem ni si ye no oba no mom na apesesa ne nema e de afiri be ma no ho na abusua entina se legally emu awade no samre na em se wo mu etu sa na mo no mate na konfo na ofa asofo ne yire no konfo na ofa asofo ne yire no ada no ne oba ne hye wo dansa na obe ware sofo na konfo ne de woni oba no se bi mprediasa wo mu etu enante ya che na ni nyina mu che se oba no che se okon ho moa na wutimi ho se konfo no ede hwiase koye na che se ofo bro nya ho ekwawe krakasa audios eba abontene a na oba no ne konfo ni di nkomo a ene odo na omu die na oba no so kasa bia se ne yemisi amahu a de ye die mitimi nya obiem ni ade no ene twa esofo no akoma no na we na mebusa oba no ma o kyerem se sa audios na ba abonte wo hyeda no ne konfo de asase de be ya e be chini kurusan se wo tete wa wade na se odanda ye da se why ye da se pa na ye be sa ba na ya ba beji de esie buzianfo we ye nkari abonte so ne ekoye no osofo a wo ne konfo eko oba ho na abuzia ya ode emfansi na nyakopon ya dom nwure ya sakum na ya to aso yene yeso ma awiai na ya bo malibi aboga awiai me ne o se ya abuaje o forisu edio and then kwa majority